Ananom me cheche mo nyina frɛ me. Nana. Efie ni fie asenhia biem. Twinwuma ye ode pa na nso ni mu nsɛm ana twinwuma woto ne de bia na nso ni mu nsɛm akeka. Comment nyumi di wase oni nyina yinsu amom. Ema re mfisa ba subscribe, we are like, comment bi wase ona afi che ma nso wo bia so. Share video ni mo bia nhwe bi ni nyina yankɔ yanim. Efie Gya Adum Yango enya adum Asem de N'asem ko Efie Gya Adum enya adum Asem de N'asem ko Yo free no tia ni rasi onantongi wo Yango kado bado aje sanani nyina tuetu Yo free no tia ni rasi onantongi wo kado bado sanani nyina tuetu Efie Gya Adum enya adwo Asem de N'asem ko Efie Gya Adum se enya adwo a Asem de N'asem ko ni ofri ni otua ni rase onanton biem twa no pa no se na nyina to atwa gidigidi ni bebrebe ni nyina sasa se bibia ba wie nipa mienu akodwom ekodidwa ba konkuta sika odi ekotua ka ba konso nkuta sika okwa akofri omuduru ade na hono na omode ntokwa agina we se me na bdi kan ba ade ni rase ha me kra me nton biem nti wa odi sika ba ya wo betua o wa wo ba ya wo befri o mu nyina ade na hwere mo ntokwa na e time hunu ne saa ni manema ni nyina afa so ni so se bibia ba na wie ya waje wani so ewiase ba ko aya baaye ewiase tumika dodo dance hwemu kra ewiase yemfa nkosi baabia ewiase ba ko aya baaye ebinom di wiase tumika dodo nanso uhwemu kra ewiase yemfa nkosi baabia se wiase aye we ebinom pre nanso gidigidi nyina yemfa nkosi hwe na behwem obi ni ni apa o manso bi aye ebo obeka so mo preface ade akọ heaven na behwe obi ni ni apa wo manso bi aye twe ebo obeka se omo preface ade akọ heaven je se okoto se obi ni ni eko a ese esora bie ni ase mo nkon wa abedi nkonim no wa beje visa ade akọ heaven nansi ni ya bebrebe wo ye wo ni eje mi safe twalo pano ono onda kantie nanso menua bebrebe wo ye onua yi jemu chese wo ye onua yi wuye safe di asa ono da ho no ono dada katen mu no ese wa ya ma onua na wu nti afi e de ebiem na aka menini bedi menene beche mempene manimfo mempene bebrebe ono da ho no kokodi ma yenhwe aje yaga enyado Asem de N'asem ko Efie Gya Adum menene bedi menene betwe mempene manimfa mempene bebrebe ono no da ho no kokodi ma yenhwe nipa na ono na eprade no ho no se wawu sasa nti afi aka de ebiem ni opa no kokofai nti ntokwa bebrebe enkosi hwe otan ni pesa menkuminya enkosi hwe ni ofri ni osia ni rasi ona ntonge mu jano pano seneni na suecho na yanga Nana Acheampong mi wiase anwe ni me bi wo mi wa na ye mi wa pa so betu so bi ni ni e kun tokwa obeka so mu di omu fi wiase da obi to me di ni sesi ni boka che ni ase wo so ye kasa na wo ka bi ko me di e twon ho na me nsen kai twon ho na me chen me chen we ya de na de chen no wiase afefe di ntia na unim se japade ni sika bebrebe ni nyina yemfa nkwesi baby aje se okoto se obi ni nua e kontokwa obeka se omudi omu mfi wiase da obi timi di ni nsasi ne bo ka kire ni nua se wonso ye kasa na wo ka bi me de twon ho na me nsen twon ho na me chen ena obi sa wo se me chen we ya wo kan ye de na wo de chen no unim se japade ni sika bebrebe ni nyina yemfa nkosi baabia nti de wo nti ummunipa uziga nti odi matem eno na trigmatic kan no ame pa nso de se me pa me pene pa se obi pa me majapade pa mfa kokoti maje pa de me no be konkai Misiko kro mwesi ye koshe esika foni ayefu na shisha fomu odi ebo modi akomo chire kohwe ipada zani na shisha fridge muno nti Nana Acheampong ka kire wo se ko kro mwesi ye na kohwe esika fo ne ahemfo na shisha fomu no odi ebo modi na komo chire kohwe ipada sani na shisha fridge muno
Minini bedi, minini betri, mempene mani. Fancha me say nyum na me to no do. Anyum ya me da. Na to nyum we sa na mo be say 2 years. There been am 2 years, but ma to nyum we me nkwa na nyina. Ghana ha mi ya nyum to 4 miensa me feel omo pa Nana Acheampong ka ho bi that the lumba ena ba ko ai. Inimre. Yangwa Minini bedi, minini betri, mempene manimfo, mempene manini. Ono da wona fide ko fedi mayenhwe. Enti minini bedi, minini betri, mempene manimfa, mempene manini. Ono na wada ho no afi ko fedi mayenhwe. Enti di ade na wona na ekọ ho no wagya ho ko fai. Na mi moni dinda o. Bese menene nkasa biemo ayaka yaka bebrebe unya nene da won safe waji wani so nti me moni dinda menene nkasa biem ayaka yaka bebrebe se wawu safe waji wani so ye na me eka me nkwanke yodon kwa Efie Gya Adum ane ne nyajo afenye Asem de N'asem go aje nti wose nana me eka me nkwa nka ye wodon kwa Efie Gya Adum na enyajo cheka Nana Acheampong kwa nke wi ase ye wodon kwa nke obi ani obi anko Efie Gya Adum yango enyajo Asem de N'asem go Efie Gya Adum enyajo Asem de N'asem go nti nananom ye de besi ha di owo ahene Nana Acheampong aka Lover Boy Nana Lover Boy ton and is gonna make you feel good. And is gonna make you dance to the music. Sure, Nana Acheampong, I'm feeling brutal. Until the Nana Acheampong can say Efie Gya Adum na enyajo Asem de N'asem ko. Until no or tiny to kwa media men kasa ne ho bio mempene mane mfa mempene mane ni ai ayaka bebrebe ni nyina mfa so bia ni so. Until no obi ti hɔ a kira wodo or time enkosi hwe. Amara fi so ba subscribe o via like comment bibi wa se ona afi che mane so bia so twinwuma ye ode pa na so ni mu nsema na twinwuma auto ne de bia na so ni mu nsema akeka comment nyum din wa se ni na yinsu mo frɛ me nana e be san hia nana